February mu. Ah, 4th of February ana yɛwɔ mu yi. Na 4th of February deɛ, ada te sɛ nnɛ, ah, yɛda a yɛde gyina hɔ paa kae cancer. Ah, mekae paa. Nti ɛnɛ yɛde gyina hɔ ɛkae cancer, World Cancer Day. Ah, biribi atotɔ mu a yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra ɛwɔ ho na yɛahwɛ. Now there are things that are happening anɔpa yi, but before that, anɔpa yi, nneɛma ɛkɔ sɛe na nneɛma mu ate sɛe. Ɛdeɛ na wayayayayaya FM. aduru bea bi a ɔsi afei deɛ agye gɔn deɛ ɛbɛyɛ ana ayɛ. What has been the situation that you think say enough is enough? Ɛdeɛ nkoaa na ɛsi a ɛno nti wosi wiase afono woɔ. Ɛdeɛ nkoaa na ɛsi a adane wo esu ne brambɔ yi. Ɛdeɛ nkoaa na ɛsi a anɔpa yi yɛn nyinaa yɛkɔ dan na ɔdomfoɔ bɔborɔhufoɔ ama yɛ asɔre ɔnkoaa wosum yɛ mu ayɛ enisuo tam. Anɔpa yi, ɛdeɛ nkoaa na ɛsi a ɛno nti esu ayɛ wo breakfast from your dinner to morning? Esu ayɛ wo dinner, ɛsa yɛ wo breakfast. Ah, anɔpa, ɛdeɛ nkoaa na ɛsi a wobu hu sɛ na ewiase koraa na wobɛyɛ dɛ yi? Anɔpa, ɛdeɛ nkoaa na ɛsi a ɛyaw ɛwɔ mu? You have been bottled, you have been bottled with bitterness in your heart. Anɔpa, ɛdeɛ nkoaa na ɛsi a wohu ne sɛ adɛ me nko adeɛ ada yi? Ɛdeɛ nko ara na ɛsi anɔpa yi a ɛgya wo buei buei buei? Anɔpa yi, ɛdeɛ na ɛsi a ɛno nti esu yaw afa wo no mu yi? Anɔpa yi, meka kyerɛ wo sɛ nka akyi ma wo da na mene nnwomtofoɔ no yɛ adwen paa sɛ deɛ wohu yi ne nyinaa bɛkɔ awieyɛ. Anɔpa yi, deɛ wohu ne nyinaa ɛbɛkɔ awieyɛ. Anɔpa yi, woammɛgya binom, yɛyɔɔ wo soronko sɛ wobɛba asase so botaeɛ bi nti. Anɔpa yi, ade koro a wonam mu a ama nisuo ahyɛ wo ma no, anɔpa yi, sedeɛ ɛbɛba. Anɔpa yi, kyɛ na akyɛ nanso ɛnka hɔ daa. Anɔpa yi, Sompa ade nyinaa bɛsesa, firi sɛ deɛ anadwo ba a anɔpa ba no, they are two different things, they don't meet. Sum ba na adekyeɛ aba, ɔyaw ba na anigye aba. There is an opposite to everything. Adeɛ biara wɔ deɛ ne ne yɛ animhwɛ, nti ne bɔne ne ne papa. Ɛna wonam ne bɔne ni mu, ɛnkyerɛ sɛ wontumi nwura ne papa yɛ no mu. Life changes. Never give up. Remember, God is in control. Yɛn mu san na yɛadwen adwen adwen a yɛde basafa ato a yɛtenten yɛ so. Yɛn mu sɛn ana yɛsi awerɛhoɔ ne amanneɛ nti yɛatumi aka yɛn nwi mpo a ɛwɔ nipa a ne ti yɛ kwabokwabo ho? There are things that are not in your control. Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛboro wo so. Ayɛ saa na abrabɔ yi teɛ. Nanso so meka kyerɛ anɔpa yi sɛ there is a God. Yɛwɔ Nyame bi a yɛka n'asɛm a ɛnyɛ anansesɛm. Yɛwɔ Nyame bi a Ɔde mmerɛ ne nna na ɛyɛ n'adeɛ. Yɛwɔ Nyame bi a ɔyɛ hyɛberɛ sesafoɔ. Yɛwɔ Nyame bi a among all us, calculation biara nkɔ awieyɛ, science nkɔ awieyɛ, ɔno deɛ n'asɛm tim hɔ daa. Ɔno ne ahyɛseɛ ne awieɛ Nyankoropɔn no. Anɔpa yi nisuo no ɛtoɔ bɛtwa. Anɔpa yi yaw no ɛtoɔ bɛtwa. Yaw a ɛwɔ nipadua mu a ɛyɛ yadeɛ ɛtoɔ bɛtwa. Ahokyerɛ a ɛyɛ nkɔnaanda anɔpa yi ɛtoɔ ɛbɛtwa. Hia ɛtoɔ ɛbɛtwa. Ɛkɔm ɛtoɔ bɛtwa. Ɔyaw ɛtoɔ bɛtwa. Animguaseɛ no ɛtoɔ bɛtwa. Nkɔdaanna no, ɛtoɔ bɛtwa, ɛfiri sɛ yɛwɔ Nyame bi a ɔsom bo. Anɔpa yi, ka kyerɛ wo ho sɛ ɛyɛ na ɛyɛ ma wo kra. It is well with my soul. Anɔpa yi wohu ne saa a, nneɛma bɛhyɛ aseɛ asesa. Esuo no doesn't add anything to up. It doesn't add anything up. Su mfa hwee mma. Esu wɔ yi, ɛmfa biribi papa bi amma. Su na mfiri wo mu. Nanso ne nyinaa akyi no, bɔ ho mmɔden, bɔ wo ho so, bɔ wo ho so anɔpa yi, bɔ wo ho so. Wode tare a ɛbɛwae no atare. Na wafa ka kyerɛ m sɛ mmerɛ bi those days agege baayɛ na wɔn deɛ wɔn nya kwan first people a wɔn tumi wura mu kɔɔ Libya Satam Gaddafi no na ɛhɔ. Na ɔno kɔduru adwuma bi a wo sɛ ɔyɛ bio. Ghanafoɔ, Libyafoɔ na wɔn ba wo sɛ wɔn plaster dan yɛ fɛ paa. Na ama ɔfa sɛ wɔn duru hɔ no, tɔ obi a yɛde plaster no ma wɔn a wɔnyɛ bi da so kɔm nti. Buroni no gyina hɔ nti wɔn gyina aseɛ na wɔn ɛhwɛ adwuma a wɔyɛ. Ɔde tale sei na ɛba a, ɛnea na n'afu no wɔfa n'afu bi nti na ɔde n'afu no atɔki funu te sɛ manager Jack deɛ yi na ɔde atɔki cement ne ba saa na ɔde n'afu no atɔki. Na ɔde atare. Sɛ na buroni bi gyina sɛ ɔno ɔhu deɛ ɔyɛ nyinaa. And that adeɛ no a na ɛyɛ disadvantage ma no no, ɛde no kɔpie bea foforɔ. Dako mɛka saa asɛm no akyerɛ wo yie paa. Ɛna Otumfoɔ Nyankoropɔn a ɔte yɛn nisoɔ ase no, Otumfoɔ Nyankoropɔn a ɔte yɛ kɔ dandan ase no, Ɔma n'asomdwoeɛ aboro asomdwoeɛ nyinaa so nkata yɛ so. Anɔpa we say may the peace of our Lord which surpasses all understanding be with us this morning. Say assalamu alaikum and we say wa alaikum salam. It is Wednesday morning and ɛyɛ wo haw ɛne sɛn. Ɛfrɛ me Nana Kwame Owusu Nkwantabisa. Wobɛtumi afrɛ me Nana Nkwantabisa. Amanfoɔ nkwantabisa nie. Nyame nhyira wo na ɔnte n'anim nkyerɛ wo. Anɔpa yi, me ne me nua yɛayɛ krado sɛ yɛbɛsom wo. Kwame Agyarko ɛbɛba, saa nso ana Barbara nso gyina mu gidigidigidigidi ɛbɔ adwuma, bɔ adwuma, bɔ adwuma saa. Anɔpa yi, Nyame nhyira wo na ɔnte n'anim nkyerɛ wo. Na yɛbɛdi nkɔmmɔ. Wonim sɛ uh, something happened. Eh, wiase wei o. Na asɛm bi a mesi ewiase ɛbɛbɛ biara, there is no smoke without fire. Enwusie bia no egya ni baabi. Na ɛbaa minority leader ɔno Afenyo Markins ho no, ɛno something happened that he has to rush to the former vice president house, Dr. Bawumia fie na ɔsɔ ɔkɔ. Na ɛberɛ a ɔkɔ no, he was granting an interview. In the said interview no, ɔka asɛm bi. Ɔse ne colleagues na di kan wɔ Dr. Bawumia hɔ ɛgya no ɛwɔ Dr. Bawumia. The word underline ne colleagues na sɛ wɔn a ɔno parliament no vamut ɔmo kɔ kuroma akra papa no masa wiase no wɔn ka sɛ na ɔkɔ awo nipa tiri mu tere no ɔmo dwane agya no. Already na speculations nam sɛ kwan bia so nkɔfoɔ bi, the gathering of the mafias, ɔmo akɔ gather sɛ hɛ ɛno, take it or leave it, ɛyɛ nokorɛ. Na minim minim nkɔfoɔ bi a ɔmo adi saa nkɔmɔ wɔ yakɔ akyire paa even before election no. Sɛ Afenyo Markins de ɔsɔ ɔmo pɛ kwan tu no, but I'm asking them, the current state of NPP in parliament anɔpa, do you think sɛ kɔba sɛ ɔmo yi Afenyo Markins, elimination by rough tactics, na sɛdeɛ Osei Kyei Mensah Bonsu efiri so mmerɛ bi a wankasa ɔde ho ɛnyɛ Bawumia mu na pɛ baabi maa no wɔ campaign mu a, Osei Kyei Mensah Bonsu was never happy because he granted an interview with Oman and he said say he wasn't happy. Papa, he was not happy. Eti ɛnɛ yi saa adeɛ dɔm pɛ sɛ ɔmo de Afenyo Markins ana meba yɛbɛka no ho asɛm wɔ hɔ. Kotoka International Airport ɔwɔ Nkran, saa Kotoka yi deɛ ho asɛm ɔbaake akwaaba ɛ ɛ ɛ wezo kyɛ sɛ ho nsɛm bebree. Anɔpɛ yi, majority leader de aba business of the house, waka sɛ they will lay before parliament na wɔn ayi din Kotoka no afiri ayɛ Accra International Airport. The history behind Kotoka no pɛ mba a mɛka akyerɛw me ne obɛdi ho nkɔmmɔ, ɛne mmerɛ bi a yɛhyɛ aseɛ sɛ ɔnyɛ nnɛ na ɔmpɛ sɛ ɔmo sesa saa din no. Anɔpɛ yɛba a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ nso wɔ hɔ. There is a lot that is happening. Maka akyerɛw sɛ ɛnɛ nso yɛ ewiase nyinaa de kae cancer kokoram yadeɛ no. Anɔpɛ yɛ no nso yɛba a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ ɛwɔ hɔ. Saa mmerɛ deɛ, sports team no ayɛ ready na aben ɛhyɛ oven no mu dendendendendenden. Te anɔpɛ yɛbɛka ho asɛm paa. There is a lot that is happening. Ɛno nso yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Mekɔ aba, Senior Staff Association of University of Ghana, SSAUOG, wɔn nso wɔn kɔ wɔn declare indefinite strike. Ɛno nsɛm nso wɔ hɔ. Anɔpɛ yi yɛba a yɛbɛka ho asɛm nso wɔ hɔ. Maame mmra na Ministry of Tourism, wɔn nso ayɛ ready sɛ wɔn submit bill na establish Kwame Nkrumah Memorial Park and Ghana Bureau of Languages as authority. Tí anɔpɛ yi ɛba, the essence of all that, yɛbɛdi ho nkɔmɔ. Saa mmerɛ deɛ, ɛmba paa ne ne nua Orlando, ɔmo ayɛ ready to serve us. Ma me nkɔmmra, me ba, yɛbɛdi nkɔmɔ nso hɔ. Yɛfrɛ m Kwantabisa.